Yesu Kristo adaroma abribia wo me nya bika unim Yesu a me pa ochao o ya boka wasidan watoka waware unim Jesus eyo bregu adwuma no waye anapa yan komodie no o fa Bible me bobone o ma bi so menim ni Yesu abeboa amen menim ni Yesu abeboa ade ba ko aso no nsune nipa bia opeso ko heaven opeso ono Yesu kotra nipa bia opese okoba bia Yesu wo anase New Jerusalem bossa no waka hu bi no wontie nsem weye tie nsem ameka kiro ni ye number 1 oso ye nipa waji Yesu Kristo adi number 1 no oso ye nipa waji Yesu Kristo adi tie ni ye according to John 1 verse 12 oso ye nipa waji Yesu adi na wajai boneye ti asemri ye ti me kan bio oso ye nipa waji Yesu adi eno ya number 1 number 2 we nipa wajai boneye bonin tiumu one bonin to abasakomu so adi ase one bonin to abasakomu ye kan bonia bonin bia ya bonin teniye bonin bia ya bonin we nipa wajai ye amen number 3 oso ye nipa won konkru tiumu that is 3 number 3 no we nipa won konkru tiumu we pesa ko heaven Bible says obi ni Kristo won a onyane dia yesa quotation no so me bobon samson na akire we nipa won konkru atiumu number 4 we nipa wabo honam yana nsaso de na kono asemiam we nipa wabo honam nsaso de na kono asemiam shazade no so Corinthians 5:22 down ozo hunu sade no medu number 5 number 5 ti asemni ye ozo ye nipa sabi asema ne kan shanon so nyasa bia mi hunahuna we nipa yabo wasu ewo nsu a atinemu nsu atinemu edwanu nsuom apagyaw John chapter 3 was it on freedom ane wo ma nwo bia ore hunu onyankopɔ ahenie ade aba ko amebubosu dia mebubosu ya sema hiame o ye di pa sabi yabo wasu wonsuom edwanu nsuom apagyaw sɛ woni Kristo bomawu wasa ne na sɔre won kwa fofurom woni Yesu Kristo bomawu na wasɔre won kwa fofurom ti asemni that is number 5 yanko number 6 so for me person ni Yesu kotra oso ani pa wodo tamfo ti asemni wo se do watamfo wonya wana watane mu ye munhya wana wodome mo o mampa ya ma wana wo hamo na ne sayom na moye agya wo wosoro ne ma ne sayom no ana wo ye agya wo wosoro ne de ema mampa ya se ruade akua de atame de ruade kuno ya agya atame de ruade kuno amen oso ye nipa wo ye nyankopon ba only the sons and the daughters of God and the betimi akọ New Jerusalem inti se wanfa onu amfom so o de sai se wan na otamfo a ebayira mawo za nkwaje ubenya sa de nso edu number 7 o sa we nipa wutimi de bone che obi yo bone a wutimi de che amen de on timi mfa no nu amfom so mfiri no osira janso ntimi mfa wo de mfiriw
Elijah sa obe ko jem. Se Awurade amfa bɔ ne amfiri wa ejem na wo kro. Se ade ase. Ha. Me pesa. Obi a wo tie me ne nti ase. Me so na bobɔ no yama so na akyerɛw. Ena ya holiday. Bobɔ no yama so. Enti obi a wo tie me na taking something serious. Ose de one fari ni amfom so amfiri no no. Ose ajanso ntebe mfa wo de ankyɛw. Chana nso. Nipa bi opaso okɔ New Jerusalem. Okɔ tra odinda eni awieye. Wonya nipa woni Yesu Kristo wa pam e woni mogam. That is 8. Wonya nipa woni Yesu Kristo wa covenant e woni mogam. It was okay in Psalm 50 verse number 4. Osema mo abo ama won tefo no mame. Wa ma me nama forbo so ne won wapam. Enya forbo a wo bo na so dem ono o. Aforbo Yesu Kristo aba boye. Apam no Matthew chapter 26 verse 26. 26. Osi yeni ni moja nipa bebrenti. Aya pama dia nipa bebrenti o hwiagu ama bone fafiri. Enti so ni Yesu Kristo wapam e woni moja no dia. And you are free. Yeni ye. Ona wapam woni moja. Dia asema me kan ye. Afei number 9 nipa apostle okɔ oso ahiniam okɔ New Jerusalem anyo obi a wapa ne ho achi wapa ne ho achi wapa ne ho achi ewiase ni na bra bombio o reject wiase wapu wiase wadi ase otro se de otro nsa sofu ntudadiem no dan na ne hwa na kire ne mfata Kristo ahinie yamana mtro yo wose de otro nsa asofu ntudadiem no dan na ne hwa na kire mfata Yesu Kristo ahinie nti me kano shano nso wo pa ne pipa na nso trotro bibia na manim amaka wo besa bisame amasa kenka akyere wo amen me pasa na no na holiday me kwa sore me yesofo ba sa ne ama me bubosi o pa fa kwa kyere wo sofo na sofo nkasa meboa o pasa o ko heaven asema de ayi na madru so me cotton sama cotton okay ti assembly ye wo ye ni pa wa pa ho achi ti assembly ye pa ho achi ti assembly ye ehia papa number 10 o so ye pa me chawo de o wo ta wo kra ta wo ni padua na wo do Awurade nkuto o se de o kame ne kra no e be firi ne nsa na de amene masem te ne kra be firi ne nsa beka na de odo yere 89.5 amma abusia asere me Awurade no omfata maheniem de odo yere amma ekuru abusia acha me Awurade no omfata maheniem ya zemriye o basa ko heaven o sa wan kaso ni padua no ta no what you say eni kwa so kama okra wa Awurade ho eni kwa so ma aware atwe ni kwa so do ma chen Awurade hye no nso so for me pasa me ko heaven me nie o me bobo so ama o me nimsa 11 wa tro no ana 10 okay so for me pasa me ko Awurade nchen yo me pasa o ti ase teniye adia ba ko a yenhye no nsuni nipa bia opaso ko heaven ontene onye trenini mapa amen onye trenini adamne nkekaya eni na brabom onye nipa wasina tade amana hoa o Yesu Kristo mojam onye nipa wasina tade amana hoa
o Yesu Kristo mojam me pesa me ko heaven me pesa me jam me pem we me be kan dia asem ahia wojeme so amepa amen edu na masai 12 na me kono fine nipa bia won timi ni Yesu Kristo anto nsani di communion asem ni ye nipa bia won timi ni Kristo Yesu anto nsani di nkwaje ebebo communion the most important thing adia ba ko a ahuhia kese ba ko no communion ti asem ni ye me pesa obi atie me na do 13 me bobo so ama o tieni ye me pesa me koso ahiniem Bible say wona nyama nkonkro kawon a drive won o me na ye nyankopon ma enti ansa na wo betimi akọ heaven no na wasase so asetena ayo God spirit in control 89.5 na wasase so asetena no na your God spirit in the control because Matthew chapter 6 and verse 9 no udu ba bi o say rode ohini emra de opanya wasase so say de oye no soro de say de rode ohum control abofo soro no o say rode ohum control former you can't dictate to yourself say why we dictate am ho who control ho or say God spirit in control you say we ya ne dia the person na me bobo ni amaso na ma te ho a wadwene ho ye what you say so for the person me call heaven do 14 the Pharisee obebo Yesu Kristo din wo nipa nimu no ono so ba Pharisee obebo din wo na jane na bofo anim the Pharisee obebo Yesu Kristo din wo nipa nimu no atemuada ono so ba Pharisee obebo din wo na jane na bofo anim amen into dia heaven call me see ana me buba so no oje me so amepa amen ebobo so sa na ma kansa ma mi ansa bi wom na me de a kire amen ti asem ni ayama asem hia nipa bia asem we shanon so pa o fanso be di Kristo ho dance yo ana ni wo ye ne fare so be bo Kristo di wo nipa anim ayo no so fare so be bo din o na jane na bofo so what you say fine afa madru baabi madru 15 me pesa nipa bia wo tie me na tie ne ye tie ne ye awiye ye bram ne ye say ya nka nkyere wa na ya ntwa dwena nyina baabi a ba sa obi akwa asore no wonso ya de ban ukobi ti asebini say ayo fare so be bo Kristo dia ono nso aba ne fare so be bo din ono onyankopon ne na bofo anim so de uko gina wo akobo din aba ne fare okay because I 15 the percent here for ntie me ye Bible na da ho no sha no nso Bible nsori ntia no ho ade no ho nyame asam de no ho sade atiatiti brem no saa na te ne asema me kan sha no nso nipa bibire bia wanu betia ho nkonkron nkwaji abo because Yesu say de okasati onipa ba no o de becha no ade okasati ho nkonkron no wọ́n fan channel asase ya ye wọ́n ane de abanum ya ja sa won ka ho eza nkwaji a de abai abo channel so wọ́n tia won konkro wa nkwaji ababo nti o say because won timi fan chaw ane o de chaw nso a enye e person no pai nsama ma bobo so no obadwum metie bi tie ni ye odwamanfo bia ni nkwaje sika FM 89 odwamanfo bia ni nkwaje
Shanon so. Bayifo ni nkwagye. Okonfo ni nkwagye. Me pesa me nya nkwagye me ko so aheniem. Amen. Eniye me pesa me bobo so de kyerɛw. Me pesa me bobo so kyerɛw. Ehia me pa. Eto biribia. Onse de ameki kan. Odwamanfo ni nkwagye. Bayifo ni nkwagye. Komfo ni nkwagye. Nyina anye. So opa so kwa heaven. Ana New Jerusalem. Nsama me bobo so nei. Taking it serious. Taking it very, very serious. Amen. Fine. Ebio Medusai 17. Tianiye. Bible say enoriase ananioma ewom. So obi doko jina wiase pe onyankopon do eninimu. FM 89.5. Onyankopon do eninimu. Enti mamenka ni say onibirifo bi ani ho a wo nkwagye. Ne biribirifo bi ani ho a wo nkwagye. Nipa ni do our settings. We are sitting in the remember Sikanino. Was a cotoria one in our here for never dimati. Was here ya before ya what dear torso. Bible say or catrans are coward yako. So what do you say? Or do I hold the at our no Christ? Timquadia born. Tieni. A dear Bako young son and Sunni. Because sorry. Komeni o minibi. Why yira? Nkwaji ababo. Me persona na pai. Nsama me bobosu ma ada na me bobosu sa. Me heda mo bo bisu sa ada. What you say? Fine. Afetie. Die betimi ayira wo. Ama wakoseyem. Yesu kan. O say onifrani frani kwaye. Wanyina kwa mmerem. Enti hwe leader na wodi na chino. Na busa urade se. Odo ono urade ani ananam. Cause watro se nipadua kanea ani nani. What you say? The light of every Christian is Christ. The eye of every Christian is Christ. The eye of every minister of God is Christ. What you say? Enti sa osofo no anya urade ani wa na sisi ni die mu a odo kwa menam. Sano so o se ni frani kwan a o mu nyina kwa menam. Enti the question is why an lead you? What you say? Me pasa obi a wotie me ntie ni ye. Tie ni ye. Ehia me papa. Enkwaji ano de ada ho. Ama wana wa ye urade dia. Ana no pai. Ye wo. They can say holiday May Day. Aye di holiday. Ana me kekan sem we no. Tie ni ye. Me nkasa obi ankwa sore a obekọ bu nsam gem. Tie ni ye. Anya sore, remember righteousness. Anya sore, remember your holiness. Anya sore, remember sanctify your soul. What you say? Me pasa nipa bi a wotie me tie ni ye. Na sha no nso. We ya so de ntia hon konkoro wa. Ana o kasa tia no a udidi na tamo a. Wakadada se nkwaje ebebo. Na baby a madri na ehu. Se hweye no antransa manfo de asafo. So ni frani kwa wonyina mo kwa menem. Ye won sori ni bi ho a. Wo ni sai asori onso nsamanfo asafo. Kutra nye ya obekogem. Awurade nka se na wonim. Enti no wose sohwe. Wose so
hwe se firi wono awurade a o se sohwe on paso do baba bagina tamu mu no apa ne chonti o se test it eye papa wo ba de ba obehunu afai so me person ko heaven yo de betimi amu akobinie this also homa bankono 9 foot I guarantee to heaven 9 foot Galatians 5:22 9 foot amen homa basai ankono 9 foot so one so 9 foot now so 8 why yira teniye obia opose okọ heaven no anioma me bobo waso hwa no nso amaye huru kro no de wo mu amaye huru wudie e wo mu amaye huru atoro e wo mu amaye huru ahantan e wo mu se anioma man hwa no nso amen ti asemni amaye huru krono ewo mu amaye huru atoro ewo mu amaye huru awudie ewo mu what you say maye huru ahantan ewo mu ana nada amaye huru wo mu so ni o manum nipa bi apaso ko heaven waso bonsam ba so bewia no wakum no wasai odu ba bi wase moja mo firi mu ne bonsam wana ye wu defo firi mfiti ase na so ka tro sem afiri wono amu no waka afiri se waya tro ani atro nyina agya wana nyina no koroso John 8:44 down sani o manu ma me boss me ehuru wo mu ti asemni enkum nipa oya boss ye wakum nipa FM 89.5 oya nurse ni gira hospital so no mu ya na boss ye wakum nipa oya doctor wakum nipa ni koja mu akoye wakum nipa jisika koye wakum nipa amen me pasa atiefo ntie ni yie ensama mebubo so nyina ye ensamo a ebetimi de wako se maxima akokora you be in trouble na ne yede ai amen apart from the 9 fruit no on some about 5 maba kan yo ma 5 bi ye huru wo mu a nkwaje bebo se 9 fruit we wo mu a ye huru sa ne ma we wo mu amen se 9 fruit no e wo mu a ne ma 5 na me boss no ye wo mu se sa ne ma no nso ade ba ko ase no nso ni mamen kasa min kire ona ayasam a de tieniye heye no amfa urade achiwade anka no ebi ni awareguo heye no amfa urade antana urade wo akomam obi oja na yere ne ye urade tamfo wo se otana wareguo otana wareguo ke baama wo yere mu adwame a waja no wo ye urade tamfo ko da wo koye wo yere wo ade na urade ye danseni what you say the person enioma bi wo ho o shano nso teniye enana pai me de manusi me yara na mbobo no yama so sa na me kasam kakra bi ana akire tiefo ma futu sam ne se sanka mani wa manya no yama say 22 ekosi 35 ma bom 22 aye onim sa sintidi ato aba mani pa koseyem faka ho
wɔsi sintidua to nti wiase nya dan enue sintidua ne dia baba na dia nam ne so baba no onue ayema ne se dia nyonyam bo se ne kom ne gya no to pubunum sense wakatra won se mu hweye ne man tunkuma mu ba ko sintidua to o dressing ni padodo sa na to sintidua o kasa ni padodo sa na to sintidua to o unnim wajene sa akwa sori apon akwa sori apon nipa sa na nam so agya asori ohirimu bon to nipa sintidua akonya keke so wo da bia wo tra so ho ba tra so asema wo kan ni nti okọ sintidua to ana kura de wode no me tua to o se sintidua to nti wia senya dai emie na Paul nso abeka Corinthians o se munya de to you da fo na hilafo ana wonyankopon safo sintidua FM 89.5 desame ya safo na ba yo bi ba sore ne ho fe me na me betre ne nyame kwan na me kire na dwama mom di ni wura dwama mom a menue me sene pene ne da awade mu bone ne makwala no o de ba ma wuli da no due onkwaje afiri wonisa enkasa me bompa ya amen kasa me ncho Bible says so nya no kura no nimdie na bo pa koye bone a bone ho no ye ni ho ma bio dia ka hwekwan ya tamuo bone ho no ye eni ho ma bio amen bone ho no ye eni ho ma bio na fa na ngan le ko patwa nyame de beche me hwe wa kanya nkopa adoma hwe o saba ka bi o se de wa kanya nkopa adoma hwe no abo pa koye bone no bone ho no ye ni ho ma bio dia ka hwe kwan ya tamuo eba amen me persona pai me de manu si ha na me kan bi ketua bi FM 89.5 adema o je me so amepe amen man preachio me tira o nyoma when I say 23 ka was all the way kan there some the mechanics is here okay here me papa sintidua 20 wiase nue Safania 1:2 no oso be press sintidua tofo obi otu sintidua o kwa so siket wa kuram ni utrum nyina egu o je ne se ya sere de yo pe bi a chimi de ko o se sintidua 20 due wa kan de ato so no so e person na o dwene nsam ma akoma sai 23 na busa ho se ana so me won kwa na me fa kronka wona nya 24 tieni ye nipa wo pa nkwaje wo pa so ko New Jerusalem wo pa so ko heaven tieni ye adwene mu bone sika FM akoma mu bone ebetimi ayi wafiri nkwaje adwene ni akoma mu bone what the ha ada na wodwene papa na wodwene bone amen wodwene papa na wodwene bone adwene mu bone akoma mu bone ebetimi de wokọ eno na de wokọ because obi hu no atufo adwene mu bone akoma mu bone obi anhya no nso hweye no anya chiwade ebi ni gay ebi ni barema one barema da oba one ba da ati ase nipa ofa aboa nipa so oba bu ni nsa ofa no echiwade o ipasa me kan bi di kire wo hweye no anya chiwade amen ipasa na ansam kakra bi ana mabobo so nti onya daje so chiro ya onya daje ana wa ba ba mu no wa hwe sani o ma mi bo so nyina no
ebe lead you to hell so wo buswa ti asemni me shaw me de ma no sie ma me fama futuo ne bra me futuo me de ma oni ankwaje sombo cha sika ankwaje sombo cha hode ankwaje sombo cha bodini ankwaje sombo eche ngumanim degree ankwaje sombo eche wiase ani mu ajapade buawrade kase asene onipadua fane dia fatama onyankopon dinini awia anajo hwehwa ho brase na wobenya ebisi onyankopon no bra no wase ojo amen afatu amede mawi ababoa tutuana mo se Kristo diem na to takrama naraka amoni miri wo bia de da de waja no nani na wonkwa na ware hweye anya sempefo wa manfo nsemu na manfa so mo bi nko wiase manfa so mo bi nkura wurade bata kenkan afutu ankyerɛkyerɛ kosi sɛ Yesu bɛba ma yɛnya good scent awɔ ho ama yɛnya bad scent. There was so many scent. There was center aya bola. There was center aya toilet. There was center aya bua wawu ni wa pro a scent. You good scent. That the scent of Christ is better for your life. Amen. Amen. Ye papa. Tieni. Yes sir. Dimpa yesene wopa. What you say? Awuda ayesene owuda. Obadwem ma futuo ketuo bi na mede ma wo. Eye. Onyansani tie me. Na onyansa no so. Dan nkyene. Nyamfa wonto adiem. Wonu wasam mera nyam dan nkyene wo mu. Ya light ma foforo. Sere ba bi osumwo. Manipa wonu wo te asase so nya so mfaso. Ya somdwe nipa. Ba bi abetre bia no. Wa somdwe nadi. Visa somdwe hene no omu no te. Ma futi amede ma wonu sa. Anhwede awiase ko. Na ntana obra. Na mu hwede Kristo nam. Na nso fa obi. Ti nyansa obeto no. Ti hurumu obenya no. Ti no kora onsabeka. Ti tenene nyamsuro. What you say? Na abeto no. Kura dan ko wobodi afro mu ntene. Oje me so amepa amen. Na bro huase. Kristo nti oya kwasea. Menipa nyina ntiatia. Ye downmat many ntiatia so. Unsa carpet aya de sadem. Enu no obi atiatia so. Nkwala adwun so guso. Ye people TV ho na carpet so ho. Ye na amuram ne de asiso. On kase wo ne brebe so. Ni aso na guye ko ho. Ni akohoro no. Na TV si ho. Oje me so amepa amen. Hunu sai awurade amfro keke. Wo fro so obaso anmonyam. Na wa ho brasem ana onyam som no kura diem ana osusu ni be hira wo. Trasema Yesu kosi so beba na nkwaje abaya odia. Yemishal na onye okese wo Yesu Kristo dimu. Amen. Amen. Asole